Yo, abusafo eden so ekyia mo bio yasan atrase de ye videos no esan aba bio. Na sesi be metrase ya na ensem pii. Ene de me beka ho asem no efa akwantuo ho. Na akwantuo ebi ede ebi nsusu ho a oba ya na enye de. Na de enye de no kura no amfa hwe ama ne de ya na mpanifo atundini Nidina omtade tuma no pase we de kwabata hwe so bi tu kwa na se oye kwabata hwe ya na ni kwasem ni se obedru hwe a ofa ne mu pa bi so koye wa amfa hwe ama ode ne nsasa ene baaye no sa na se oba unua ba oba pesi na oyibi bawa eno chance ni ti donko ana friends de abomu no su gumo no so enko na no odi kina ho no awo no se oduane ne si wo no na je se wo ye kwabata hwe pa obubu sase na akwantuo de anase batatu ana mikudi bata sane me nyina botaye binti ma yenhwe yeman Ghana mu ebre bi atwam efa bra alata ne hoye na Ghana mranti etugu so se obiya ya bekwa agege na botaye be enene ewo nipa no etirim enipa pi susu se ne yonku bi akọ oba no odi tape bi esiri kon ho aba enti wodi tape abenku de mesuso bebo modena no akobi na misumi di tape baako aba na omuso hu se misumi tukwan ne bi susu kra eba ode doma na eba ebi susu kra eba ebi kra chibi de ka eba na se okoye no abari yie pa ebi susu ekoye no esanse na oni butaye ne bi oni adwuma bi asi na ni sunti ene mrantie obekọ na daka ebo no kon ho na oyehwehwan na emeyi sukura bi ka yomu ne bi susu ene na mkrofo fie horo nchansie mu ne de kaka ho alata edu se eho aban se ontimi ne omontena na omonsa amura na efa eba no kwa bata hwe anche ena akwantuo ba ko bi susu ba ya na ye Libya akwantuo eno nso amanfo tu ye ho gumu pa na de ne ehu wo mu ene se ene de na omomfa wiem hyen na emom ye nam fom ana ekọ na hwese wonnam fom a ekọ Libya ban mu enye kwanketwa na bedi no kwam na de na tutu wo kwam susu ade a na ehu pa ebise wonam sreso nko a sreso nam no hunu ba bia se ha ukuhia de eno ansa boko ebusu kom ebibu kom ebre so wanyere wo nso ankon so a na wafo so ekojaw butaye ne sen ye yate se yesi Libya ho eye adwuma wo ho sika wo ho nti madamfo bi koye nti mesuso be kobi na ye bibiri koye na nso so emu enipa koye de se emu ye wo ha emu be se aduoson ekoye de wo hwe de o manfo mo fo efa wuye ebi so kuduro nso so ye o madwene se yenso so yenye aduru nko ade e beto aso na we di abomodena na ewurum enti yenso be fa nsuo so omsusu efa nsuo so ne nam apui so saa de nam rubber boat enso so kwa bi kura na boat no isa say rubber timi kodwo ana nipa bebre nsusu ani gumu enti se rubber yi ehon ekopae na se hon kotichim a na nipa ni nyina amem agu nsuo no emu we nyina ya kwantuo bi a na nkrofo etutu ni nyina ne botaye ba akopɛ adintra baabi a otie no ompe ehonye nti opɛ baabi foforo no akwakotra e obi se baabi foforo a opɛ no wate ho asem na emomono ankasa de onim eho mayenhwɛ choice mu maami bi a wono so eye na dwene se
baabi a ɔteɛ no hɔ nyɛ ne kurom a ɔteɛ no hɔ nyɛ to bɛpɛ baabi papa a osusu sɛ yɛ na wate sɛ hɔ deɛ yɛ na wakɔ hɔ maame ne yɛfrɛ no Naomi ɔne ne kunu ne ne mma mmienu ɛsesa wɔn nneɛma nyinaa etu saa bata yi bi na batae a wɔde tu bata no ne sɛ wɔn kurom a yɛ Bethlehem no na ɛkɔm paa a ekum kɔtɔ to awia so na aba hɔ nti wɔn te sɛ kuro bi a yɛfrɛ sɛ Moab asase so deɛ aduane wɔ hɔ nti wɔn kɔ na wɔn akɔpɛ bi adi okɔguduri na aduane wɔ hɔ deɛ nanso bata no a wɔn tu kɔɛ no amoa maame Naomi wɔn kɔɛ na nkyɛ ana ne kunu a ɔne no kɔɔ yɛ kɔwuiɛ ne mma mmienu a yɛ mmeranteɛ no nso so wareware ɛno nso so yɛhunu deɛ yɛyɛ na wɔn nso kɔwuiɛ mmere mu a kɛbɛka sɛ COVID ɛbaa yi ne kunkum mmarima yi na mmaa no deɛ nkunkum wɔn bi Naomi abrabɔ nyinaa siiɛ wɔ hɔ afei na ɔhu nea wɔyɛ ne ho ɔte sɛ ne kurom a Bethlehem so sese deɛ ɛkɔma na ɛwɔ hɔ no ɛne deɛ ɛyɛ nti ɔbɛsan akɔ dinkyi na ɔkɔ a na ɔkɔ de sɛn batahwe yi a yɛka ho asɛm bi na wo bi ɛkɔ nti na yɛ ne dine paa so ɔbɛsan akɔ batahwe yi obi kɔ fie batahwe yi adeɛ baako ama nkurɔfoɔ ka kwantuom paa kɛseɛ do no bebree hɔ a watena burukyire akyɛ ɔntimi nkɔ fie ade ntira ɔbaeɛ no nneɛma nkɔ yie wantimi antoto ne nneɛma nso yie nti wɔkɔ fie no wakɔ de sɛn wɔkɔ no batahwe anaa kɔso kɔ no batahwe a ɛfɛre paapaapaapaapaapa nti Naomi na edu sɛ ɛwɔ sɛ wɔkɔ fi sɛ baabi a ɔteɛ no wɔn no nkɔ nyinaa ewu nti sɛ ba sese sɛ wɔn nso koraa ɔkɔwu a ɛsɛ ɔwu ato obi man so a ɔmo hu no kurom kwan nsan mfa no nkɔ nti otie ɛbɛ bi a ɛsɛ fɛdeɛ ne na no wu deɛ ɛne yɛfa nyina saa na kyerɛ deɛ ɔbɛkɔ no kurom ɛyɛ Bethlehem hɔ edu sɛ wɔkorɔ no ne mmaa mmienu a ne ka no ho a yɛ ne nsɛm no ɛyɛ sɛ ɔmo ne no bɛkɔ Naomi si daabi me ne mo nkɔ ɛhɔ a mekorɔ no bi di hwee o mini asase wɔ hɔ ana sɛ deɛ bisi bɛtena akora bi fie kora bubu mesrɛ mo nsan no mo nkɔ hunu me ntwom nti mo nsan saa na yɛ na yɛ kwa batahwefoɔ usuro sɛ nkurɔfoɔ kɔ akɔhu no ntwom nanso mmaa mu baako ɛyɛ n'adwene sɛ ɔne no bɛkɔ ɛyɛ Ruth sɛ wohwɛ kwan a Ruth faa so sɛ ɔde no bɛkɔ na maame yi to mu na nso yɛ n'adwene sɛ yɛnkɔ deɛ bɛsie biaa yɛnkɔ akwantuo anaasɛ kwabatahwe abrabɔ no ayɛ te sɛ nsuo a ɛtene menhunu sɛ nsuo a ɛtene korɔ no asan n'akyi sɛ ɛne deɛ mentene nkɔ bi ofi sɛ awe anaasɛ yɛkɔ yɛ mamu hɔ deɛ ɛne galamsey asɛe anafo hɔ nti mentene nkɔ bi sɛ wokenkan sɛnea woka no no borɔfo mu ɛkorɔ deɛ ɛyɛ na ɛno ɛɛdɛ ɛsen sɛ wobɛka no yɛyɛ kasa no mu wɔse rivers doesn't reverse no matter the circumstances nsuo ɛntene ɛnsan sɛ metene kɔ ha nkurɔfoɔ tu galamsey dodo ɛtumi nkɔ mɛsan ba m'akyi saa na abrabɔ nso so yɛ anatie sɛ wohunu saa daa ne daa nyinaa ɔnsɛ Bible ka sɛm sɛ wokentene ho a wobɛdi nkonim ɛberɛ a Naomi ɛne n'ase Ruth ɛbaeɛ no na ɛden paa nanso so wɔn bɛkentene wɔn ho ɛnam so ɛma Ruth nya aware pa ɛma aware pa no mu nti ebi sae ɛyɛ Naomi ama botae a wɔde baeɛ no afei kɔyɛ yie ɛde maa no
nya me pese me ka ewo nei nsema me ka nyina mu ne se otu bata no ankoye emma bata ni yi a anko no enhaw entietio nya abirihyimu na mpanisi se wotena faako a wote wade so se ha nye ya se sa niema na sa ko baby fro ana sa ko nchi odwudufo bi to nwum no se akwantuo ma ye den kora na ye besa akode ye nchi a ane de nchi anya hwe kora na obusuani wo ho anya hwe kora no wokwa bibi wo ho no a ebeboa esense wobetena akwantuo mu a na enema ye basa awochi mitufu se batatuo enye ade a emre edene nanso so na sanye ya sambra wachi na aba ochira na onse hwe enipa enuanu a omakeka baabi a womu entimi enkufie no ene misre se ema wani ngu se beba ya manye yi beba ya niema ankoyi entimi nsan ko efie eni fie na se ni sitie bi aso efie ede esid akwantuo ma yewu se edu baabi ho no na edene minim mpanin fie bi mu a senia ebi kura wo ya nkola ni kura adwane agyaw na de wakɔhye baabi kitikiti utwa ho baabi ntwa na nso so efie de ade fie wokɔ a wona na bi wo ho wo baabi wo ho wo faase bi wo ho ayire ya ebeye de asense woda so a uti akwantuo mu eba kwa batahwe de na nso fa ni wo san ekofie na adu fie a ebeboa pa bida wasipi makramo